and wo frefre se wo di nupa dia badwa so krase ni nu aduru no kama pa pia ebo ma ya dia gini padua no oboso do na ya hita se kura na chesa ho temba ni padua dum sisim ya nyina ye tuase abusuafo afi so make say bia ne padua ye de nante ye de kroba no si to kakra bam jenua wa bi beba ma mfe so ho tumi atopa wo ba mfiti kura wo ho wani abo bia mu watama bomodin se obenyo krase nu atuo no bi na dia kagemu dia ma wo koku ya tie no ya urade a pressure dia no so de jajajaja se de maburu kura na ete wo mo te infection ya de siatica ya de no di no ete nanso odi awuo kwabrafo pa ero no bemo ayemre wo mpamu no braku aduro no na mekamfo de amasoforo ko wa champion aduro no ma no mo na boa wo pebia promise heba wo yire pa from hono a sanso edna posa keba mrum apida go mrum sa tamisi heba wono so wo mrum sa sac pharmacy patasi brokers for no Otec FM wo bobra pa wo so pe council jako eni mu odu say fan pa wa brantia na ni mu nyam obenya biati amount time from so boase tachiman free FM abunapu ye wo mkropon mu no wo so benya biatumi atwajo so abaya sabia na wo hono a ni mu hono a honso nya biatumi ato Fredimens heba Dani heba top amazing heba ye tafo matter is abrosan wani mu ho shop wani mu ye heba shop bia bobra mu so a o sabeka bi number is 0244470067 na ne wo favroko ato kese Ujima travel and consult to see what do to coin you can approach member the abichi what do ko and ye never sense from wa say wo yama we before passport to Ghana card den na den ni nyina se fa kwadwo ho sense mo de wo de beto no pronso no aboa ma nkunimdie mapa aboa kachi obebi bia ntentem so de amount ticketing visa fee no ne ade bibia da na kwemu ye mo pese ko Canada na so shula mamu no USA UK Poland so ko sra obi wo ho tem so ne ayo ade amakwa ya dwuma kusua de ni nyina Ujimat yabo yaba everyone say ye bibia ya kwantu ho ade wo de da no obeboa Kumasi ya no wo no so Bugis abrosano anase Bugis da no achi ho no number 055 2098298 na no akasa na 0453 944608 na jese yakọ enkane everyone kaka bio se edroba ku bia echeta manamamu da pa long medicinals eyedru bema ukọ enkran no adwoso eba say ha twen pa friend koso kwamu wo ban bedwala wo bechechew no na no chibu fruit guso chese wedwala ebsonfo bia na make say wo so no kwakudo nsuro no esua kuma da palonko ye happy man vias no ebegire mo pa ede amount stress da so bi kura no a make say we na be bia ho ntem so kura na akura ma ho atumi aye edin entrafa mecha no suti ebo adwuma wo drugstore pharmacy bia bobrom wo se entra 5 mixture typhoid fever na etuase wo ya se na ye wo ya ebo dwandwadwan from agina wo ye mo bikura no abofo no de kanka ho bibiara betuase wo so a pe edumi kotto dodododoro a wadabruma no pebi no bobo na entra 5 no gi agina mu kase pa edi amount pharmacy herbal chemical wo se entra 5 ne happy man vs no edi entem so na boa number is 0244827228 0244827228 na Dr. Dapalong abo enkomo evsafo na ye nso aye mpaye and all Saint Catholic Church join the service prayer group woman na didwuma de aba semti da pronso no help me boa me Martin 15 year 25 and ye behwa semti no ede every Reverend Father Louis Cecilia Edupoku wo begina mu no agekasemu no apiepie nyame nsem no mosoro asane abehwen yeguso a etodwa na yawo ene etwato nemu wo kina hye ne so kina ene be hye so no ndubrem anwumre no a chese koke kambo mu a all Saint Catholic asafo no poku ware hono an ye krobas be gira bia ye na wagya bi atumi afro na aboa vantama kanodie no wunya bia bebo pa ma ka kire wo se anodie bebre no ne wo dwaso nanso vantama kadie ye kama pa we no ba bia tonton anodie bia na nsuo no wo de body vantama kano na benya bi choco ho banana strawberry we no so yade na wo pekra bi wo ho yemfa cafe bia dan keka ka hu enti ye man kwada wo munyini mu no hyehyɛ kwada no bobo wo munyini mu no ye fe wo ma kwada no fo ma kwada bia na ye fe bi ka hu panyine won kwa kwahye baabi na anom sanse boa wonom calcium omega 3 6 and 9 nyina wo vitamin mu eno nti na da bia da ye kasa wo beno manodie bia ye mfa hwe mfrafra ye dia medafa ya no ama na ye vitamin sanse eno na eye papa enkwada ne besua dio
perfect woman na wasa woto de ma wonom perfect series books de wasa wabofra ne dache eho hia ne pam na kane Ghana Education Service ajatum samo pia no na ye enti akwada no wonye bi kenkan ebeboanom wo mo kan sa ne BC ni nu wonom na se bibia won masunya dada your English language books awodo bi wo hadma basic kwan ko CJHS 3 award our people history of Ghana RME computing credit attest books awodo ni nyata ebi ewo ho na yankwada na fe ne yedom kwakwache school na se no ya na kwakwa coloring writing computing finish creative art award our people any numeracy eno so ebi wo ho Mr. one more JHS level no say yes science RME social studies language and literacy and answer English bia ni nyina bi wo ho career technology ni computing ni nyina ye benya ehonwo made ama wonom schools ahodo amutie ye mock exam terminal exam midterm exam bibia yesete Monfa questions nembra ya besa te dia mama we leakage bi ama kwada no twra watchon so bi si ni ru hode na se waso questions ni nyina bibia anya na de foforo kumase aputo ja ne wo ya ben station no wo nkran dia no abadanso man first stop eno hu donti ba bi atontontonton nwa bookshop no okona bisa perfect series books abenya bi ahoma no ye 0243 299 938 and 0540 755 465 ebusia kwada na tro bi si na wi a watwa perfect woman ntino enya den ya obekwa akoto aso wo SS na SS no woni mu se bia ba akwada ne betumi atena fie na ya kire na de ma na akotro wa ya kenso hwe ma ne twa na SHS online SS no ya de aba fie de ama wo nkoto provisions koto trunk koje prospectus koto to mattresses ne niam ahodo bebre no a we de nyanse akwada ne benya computer si nanim na wasenya internet de aguso na lectures a woma bene yo mo chade universities ahodo no atumi aba be twere wonoma de ebi ya professors ebi kita MPhil ebi abodi kata ne doso enti wo de ma akwada ne nti na fie wofo da bia be hu se kwadwo ni amanie wotifie na ne computer si nanim na ye kyere na de e wo so we no emfie mienu de ho emfie miensa fie na wo bi akwada ne modern ba se de wo register no twro betwa nti no na wa select de beboa no enkwada ne bi wo ho no kura no a wo mo JHS2 1 no hwe ne modern bo na agwanimu wo betu de ndaba ye betete no won twro ni wasi no na wa twro wa hase etwa eno ano no wo ko school no we no admission gusu ekoso ane ye nkasa 0599 022 998 unya fra wodem enchirechire mu biada wo pe no ye de bema ema watumi ede atoa so hyane nsoma me se countdown ni gusu a ekoso na asante hima na yie no enche na dwumadie no ba so dendende wo mantemu ha ne senti aboafo bi na so yase ne se fiti sabre ya kosi se ayida ne beduru de ene yemfa mo dawuro na yenka ehon nsam ema asante manyina ente absolute in itrie aduane papa pa fie nam de waduru no wo pe babia ehon ye serene environment cheka de bia ni hodia absolute in itrie na make am for the ama wo medofo e aduane no de na wo pe fried rice ni akoko ana fish no ana jollof na ni akoko ana fish no plain rice ni akoko ni fish no fufuo tintintintim enkwando ekoyie banku na ne tilapia na nkruma kwan nkruma froye ye wo pe bia de ka kire ye mo pe french fries no medofo e ni nyina absolute in itris wo ba wo benya bi edi ne senti program bi ada wani mo wedi na ye wo top no de wo ye bia fa aduane ne beja absolute in na wa be dia dance wo maduane na no swede enti wo nkwo ho nkoto bi kase ye man ko be papa wo moka aduane ye kama pe bo ne nso ye wo program bi a wo ye bia de maya ye bete wanim ne ye ne kama mo pa ne nkrokro na dodo mo companies ahodo mo fro ya ye delivery ne ko ba bia anopa no nso ne aba anwumre no nkono oba hokora benya aduane bi adi tafo estate junction ana tapas wa ye bentafo melcom wa ye bo joint ankasa ya homani nie 0242 905518 and 02050531168 now ne absolute in itri etumi abonkomo enyume na eboa yen na awiei kase no yetumi akenkama mosamfo ofa John entwi bo sia kolabo asomfunum ne yemienu din mame ajowa nyanta tando menen asunaba ohene kwabena boten afeka kase no emu ensam eni. Otec 1029 FM.
Abusia yasha ensam no asia na ye kuta for shase e de free ashtown heya ene ye kire heya ya wawa na ene putupuru amanebo ebeka yensa se kranchi bi adodo na fra ne bright wonya emfie no aduonu obi awo ne sekan yo se de ne de awo no ema sabre wa free mu ya wa ashtown ho aka ho bi amiasoma ya mane boni kwame ageni boaten professor kwakwoto se wonko ashtown na de si airport pa de wo no aka ho bi ma 20 years and bright every mu no wonfa emu amane ni nyina da emra mesum kwame wa homa so yenko na de si ye no wobutu ho nti wonfa emu amane ni nyina da emaye kwame wotime nka ma hen ma je so nya abajura ashtown de ne si airport ada ma da se ana pele kan nti se emanche ni bi dia po ni nam sa ba ko susu se wa won yonko no se kan ama wo shrim ki no se bo se ne be ne ko sampanya pali ni na pa drive through ha no mo a ashtown update fact for esu ana abusia di ena ma fo ho mo esu ni na te abrachi o cheto nya mfresha na dio no edi ne kwadwo bright ana se bright apia o chese entokwa na plastic chair ho no mo ko na owu fonye dia ho betwiru ni mi no chema ni pa ko so dia agere wo ndo wo no twe ye ntile ko na no ni ti cha no pipe no dia na mo no dia o chese eche na abranchi no efrem bota se eko abusuchi ho ana chebute endra wo ashtown ho no mo wo dia awu bosuka tom ko bosuka ho na pe omu di ago na abranchi ofu mu ti plastic chair so ofu na ba do no che plastic chair dia o si ho no mo abubu na abranchi na ko no sorry oba na nko ba ko tse we oh sorry na konya ana menti mo ase ba o chemu a o akata kata nto ko papa papa mo bia e ko ni fie na ko ni se e kuwa na na ke so masa ama pai abranchi na ma mi chemu a abranchi no sorry se ko akogya na nan na abranchi ni ti o na consequence na abranchi so ba o very bright no so abranchi se ni na ama o ti se o ma so tia chemu so bi wu one long continent ko ha e da for mo a e ho bu grey yes okay class na ko jana nai na ko to kwa dia wo ni mo twa fa mo a ye ka sei abranchi no afri mo e jo ma so e ko ayata dia o mu ko so acha ba ayata dia no na se bright wa ye na me dia na e ko si ho no mo u bi wo ma se si ka kwa dia na msa ni ana pa po so ba ho o ajete o mo a o mu ka ba mu bu si ka ni na o ko linki no o mu bu ko ya ni na ya ajete o du si no no ma ku ya ka wa ta ma o bu ku ho na na o du si ho na o pa si o ma ni le bu si fo si pa ba cho nya si she di wa ba ko na ba no nya bo si le ba ko ana ta ati ba ko ene fa ana le ile ata ni mu ana ta o pa ni ti mo men kan ta o ba o me ti ata so afa fu a o ba no e no ba do wo ti o wo ba no ma me na wo ga ti ma ne se akwa ko ya ro se ba ya enya kam ti fa kwa na agbo o ti ku teni fa pon so jisu mo jisu se ti so ti ne bright e ma me e ka sai se o ti asam no ni so no wo mu o cheche mu chese and what it was one no and I made me who said oh yeah no busa sister is set time yes say na sister aduane bie na sister aduane bie na no ka say 5 for buy dey apa to ka say 5 for baka no was solid was solid me bola ka be fa bola wie ye no na me ko wura adwaye ti me dwale wie ye no a me siesie me hu wie me dwale ye na me hu say o pie na me ya na say blight wo kwa hefa ana so wo toilet me man kwense na me say kwense na wo ka say me kwense me people na show botom yes sanya kwense eti kwase sande nya kwense na me dey say me dey ye dey me dey kan say e dey kire no ti wo pie ye no na me hu say boy bia bewula ho no so wo hwehwe blight ana say blight wa fa anim wo na so wo dey ne phone na e ma na sisu aye dey ama no ana me say wo no so wo na di wo ye chi oba na o dey ne say agu ne bo no ana me say koti wa ho na ti wa fancy so nya dey e ma na blight ne dey wa pie na boy ni pie ye ti sata am so ma siesie me ho awi na me be pie abonten ti me pie ya me dru ase ho na ma hu say
sister bi gina ho tie tiem bright na ewu ayi wo so obi wu ya boy si bi atwitwa boy bi sikai wo na wayi wo gina ka na o ma ne edane ne ho na ka ne duru wo no hu moja na no se onfa no etina so ma duru ho no mo anti na me kɔbɔ kɔntena kɔhwɛ nipa kro me kɔ na yɛ sɛ yɛ wo no me ne wo ha no mo seconds no a so wo kɔ toilet na kyɛ sɛ bi duru ase ho no a kadi so obi na be ba amane isa ka me ka wura dwomu ansa na nka wo ma mate na no kyɛ sɛ no wo hɔ a ebi sɛ na nani nyina aha na nini nyina aha etu wi a wo mo de seka no wo mo de so wo mo de wo ni se na hwe wo mo twefa ni se eti ase de na yi we se ni efeye eti emezesi ya na boys bi be gina ha na boys ne ka tira me se enra na wo mo wo ba bi wo ya na wo mo bo smoke wo papa kra sa de ne ye ba nti wo papa ye wo mo bo ayi bi sa eti ni eso wo mo tete ho e na bright na konwa na ote so no wo soli boy bi friend nti eso wo soli free so no e na boy no e betena so nti yesi bright ne ba ye no na bright say boy ne nsole no won tena na konwa so yesi boy ne so wo nsole ni yesi akoda na e wo mo ntokwa eni ti yesi boys no kro mo ho no frɛ wo mo siesie asɛm no eti anopai no wo hu no no a wo hwɛ adabre na se ka no kuka ho no wo mo gina Otec 1029Fm. Kwame abusia arahosam wasi no ene na no pɛ ya wakra ne maame sɛ gya wo pɛ kwansi bi na nkagya wakodua so aba ɛna ne nanfofo a wɔne omunya kasa ɛna ba akoto hye ne so na ahwɛ de ne maame kyerɛ mu no ne yɛse kan ne ba bi ade wo ne kɔn pɛ ye wie ne atwe nti eniama bi a na wo ne kɔn kora de ni nyina pie nipa mro wabra mo kwae de na bright nanfofo o mo kyerɛ sɛ akonya ho kora ɛna no mo ɛko ho metwa so ma de akye asabe akonya na ba Facebook akonya no ne yɛde pictures ahodoɔ no ato Facebook akonya ho ntokwa ho ntokwa ne nam so ma obi awu ya twa so ma de akye kura ko still na asɛm ne hyɛ ne mu no atoa no na asɛm so ɛde mo ya dodo mabunu mo nhwɛ yo absofo yɛnto ansɛm no so yɛto so ofin so abɔfo wo fin so den potamu sabra ya ye kasai nkwanhye biasi ama ɛyɛ kia ɛyɛ rai no kai bi ɛne tata busonfo wonso mu ɛne ɛyɛ abɔfo wɔn dwa kese a wodi dwa ɛne ɛbrɛ so na wodi dwa nyansem kuma kora na ne yɛ dadua ya no ngɔtwe ne ɛfa bre mu hɔ no a ɛna esi wɔ brɛ dwadie no edu ya wada adagye ni poso wo mu di dwa pa yantam ɛwɔ ɛhɔ na busonfo ka no ɛti free ti ye ne monso kera no not free back ye be wan say tasi be enan bia na saso se duru eye edwada sa no a ye tasi sa wo mbo ko ekuro kuma no na se ekuro a nkurase atwa abofo ho ahia no sa tasi no a lodu kuro no ebi ne ko jamu prekope na wo breko jamu na busonfo kusan so bo baabi kakra baabi aye fa ye no na ye uroba ko no so eti ofan ba bi otonton kokɔ ne nkomfam ne ade a ɛwɔ hɔ ti hɔ ne kɔ bɔ mu a man kokɔ no bi sabra yɛ kasa de bi awuo se nim se bi so atutu se sɛn ti bi no afrim yɛ kasa sɛ de nkokɔ firi mu asɛm nyi nipa afiri mu na wɔ kyerɛ sɛ sika ba 30 million 3 Ghana cedis ya nkokɔ wura sika obra hɔ ye obi an nsa wa wɔn de ye no de wanka bi ne mom wɔ na adwo so bewia ti akokɔ wura sika yira ɛne ne nkokɔ bia ya ɛne ɛbɔ nkokɔ no nam so ma bi so tutu a wɔdom ɛkorɔ na yebisa bisase sa ne bia mo nim die nti bi nti a ɛkɔba ne sa wɔm kyɛ sɛ kɛra no no de yɛnim ka sɛ sa hyɛn no de wɔn hwe timi tifre gbagbagba sɛ bia na yi Dr. Mensa ha no kwaje gragra sa no a ɛno so kɔbɔ obi ma nam so ma woto anan so do no ti ɛsɛ ofeli break sa pepepe ɛne nam so a wɔde kɔgye mu a akɔyɛ abrɔfosɛm na timamfo a wɔn mo hɔ de wɔn akɔsɛ wɔn de tudwa wɔn so Otec FM yɛntie na de wɔn mo ka nyina sɛ de nyankrompo ase sɛ we ɛbɔ nkokɔ ɛne nkokɔ wuyi na mmom ankobɔ nipa ti de si ye nyina no a ati free bɛbɔ tase a wuro mu no bɛ nan mu no ɛntumi yankum nipa bia ne mmom ahosan ɛne ba ya kyerɛ sɛ ye nyina ho etumi san ya ɛboayɛ enti yesi a yɛka sɛ de abɔfo wɔn mo akoma de ehuru so pa ya ɛnyɛ asemkuma
na yɛtoa so deɛ na yɛbɔburam ɛwɔ nsɛm foforo mɛnkyɛ ne yɛbɔ atiefoɔ amaneɛ sɛ mampanyini John Dramani Mahama baayɛ no mmara no ɛma ne ho kwan sɛ enipa bi a wɔn ɛwɔ ne duafie obi wɔ hɔ nom a life imprisonment na ɛgya ɔbɛda mu afebɔ ne ama ne life sentence death sentence na kɛde na ba life imprisonment obi wɔ hɔ anka ɔbɛda mu abɛn 100 years ne atetete so a obi wɔ hɔ nso a yɛhwɛ deɛ de ma no na wɔatwatwatwa wɔntwa nwie da enti wɔn nua ne homɔborɔ mampanyini homɔborɔ ne bi so ne so amnesty no na ɛgya wabɛfie na nkrataa bi di kan ba ya na efiri mampanyina tena yɛ na wɔkyerɛ sɛ 998 wɔn mɔ ne duafie ɛna amnesty afie wɔkyekyɛ yɛ no ebi ɛhwɛ wɔn mo so na wo bepie mo ɛwɔ Asante mantem ha Kumasi Central Prisons nso ebi ɛhwɛ adehye bi a ɛwɔ hɔ so na ɛnya nsɛm ketewa koraa na owura bi adodo na friend Ola ɛne 72 years wɔkyerɛ sɛ wɔn wɔkɔkɔ da mu no 51 years nie na ɛsan wɔtro obi ɛne nadamfo ɛne nya kasakasa ɛne ɛmɛwɔ sekan ya wɔn kɔ sɛ wɔkɔ pata ewi aseɛ na sentokwa no adane de aba ne so a wɔnia no na wɔpɛ sɛ wɔdi na wuo ɛne ɔno so de adeɛ ɛbɔ nipa ne tirim ɛne nipa mro yɛpagya no ɛde ne ɛkɔ asɛ ne bia ɛne yɛ edidi mu a ɛne yɛde no ɛkɔ twiri mu na wɔkyerɛ sɛ baabi na wɔda no ɛne sɛ de ɔno ankasa ne fie kɔ animu ya wada mu 51 nipa nyama mpanyini amnesty bi na ɛbɛka no dia ɛne ɔda mu a ne ɛbɛtia ne sɛ nkɛgya wafiri mu na amnesty bi kan no wɔkyerɛ sɛ wɔde ka akɔyɛ no nsawam ne yɛde ne kɔyɛ 21 years no kɔdi wɔ nsawam ɛne wɔde mu a ne ɛda de ne ba Kumasi Central Prisons ɛnɛ mampanyini kyekyɛ adum suo no ebi aba bɛso ne so ɛne wabra yɛgya wɔn mu nyinaa kwan obi ankɔ ne fie wohwɛ panyini anim 72 na sɛ wahyɛ mu akyɛ paa a ɛnya asɛm ketewa na wokɔpie mu wɔ hɔ nom a ne duafie hɔ nom wɔn mo kasa ɛde ma wɔnom wɔn no gyina mu ya no wɔtotototo la no abisa ne sɛ ɛbaa ne sɛn wasɛm no ɛbaa ne sɛn yankasa wɔgyina so de nsɛm bi to dwa busuafoɔ moma yɛnkɔtie nsɛm a wɔde etu dwa no ebi Ndimi ba tokon say madam obi na obi di bottle wo na me so ade na yesa na odi bottle na chesi ni na me so mo na tore na oto na oni so e ka baby me free condemn e ba life asana me ba sentence na aka 2 years asana mako na amnesty e jam me dem 51 years na me dem say 73 years first for me da president ase me da na se pa na ko ameko so de etibia no meti na bombode bemba o ye bemba etese obombode makoko ka de na so meti na ye yakopon fam efam de meko washa for na meko nsam kwa 21 years asa me ba Kumasi Central Prison se person can say me da mo ase say de mutiti e no eye o kan kwa de eye mutiti kama na me ka se mo atiti kama na me boa mutiti kama ade anye mo ka say we enye sa na me hu me da mo ase pa say muna muye mi papa ni mami sa na mi yale a muna mudi mi ko hospital bibia me ko bia mo a me dem ase enti ejo la no 72 nka wei ofi life imprisonment no oba ha ye chinchin na was spending 51 years e prison enene amnesty aso ne so a ode nanu di sem ne yire mpekusu abi ma no nyasem keto na afi so mo kodi hone mu kakra san hotro na ene camera fi ebzofo ye de kasebo no asi na mo tintin bia mpani se ekusi anase koso abobo ado fa atwibo sia labu wodi na na pia papilo kan ho kwame gini buatin kokoto kan ho bisan so na sak eja sam obunyina kan wa kusu asan de dom boa no nduba omnyina boa makasebo ye dedewo a ye jebre ewe yi akokofo mienu na ye tena so ne Krobea wodon wo hyetu kromo no a kekan kewura mu a producer Krobea do no asona ba ohene kwabena buatin medebenu aba Esmon Asan Esmon Oni Asante odi Krobea afena Krobea tibodi ni Esmon Krobea na Krobea ni fie di abusia mama adwa nyanta tando birthdays bi ewa hase ye be firing kan Yamfa birthdays we enko ema adofo binom happy birthday eko ede ama ora Emmanuel akwasi sakwode ora Emmanuel ohokani ora yere Barbara
ene Efia Sapon David Sakodie Vida Sakodie afi adwumefo wonom ewo kono government school ene feel mat pharmacy ene ne clinic nyina womo ese womo ewe show happy birthday enkwatenten dia hoodin wom ena ore Emmanuel Akwasi Sakodie womo ewe she mounti bebia wo bia no woywe abusia adwumefo obi ase wonom edo happy birthday to you. Adwa mama yentro so ha we so happy birthday nkoma set Akwasi Sapon set Akwasi Sapon if you wa we yire utwutwu da brichi wo se wo ma happy birthday wo yire akosua na fi bi onua ba Efia Sapon ne abusuafo nyina worom ne ma happy birthday sende di nchini nyini na fi konkan wo udwuma udi mu adwa nsane e be kro no awa Mohammed ya wa sports ene ye na woda Limonza you ene awa ni awa baby awo bia no happy birthday ye my you happy birthday na kropon icha na menu aba ba ko bi sen kamenchia no man Efia Bruni o Yepa FM o se awa Efia so ma happy birthday why ene wa jesho abusia ye de sports etwaso